Sekyere ogutu akodo atrata atram ponten kuna ni anguna metwam chama Sekyere bipai me fura emfu me kwa enko me nyini nsuo yiri me tabuna yira na me yede metwa me mfa benkum anani fe ni fa me kwa proye anasa me kwa pele amen Nyansapo me sofo awaya na atufukasia gotu pipima nkume kwa chiwa meno mukura bakruya me shoes that me bodo papa bi atiayira alma imano e mamu yakọ yifo padifo tueni kom tueni yaw tuye eni muadedie damefa isa Arefo Samri se wohwa ye nuanom aposifo a womdo mu no nyom ebeta berema breachum ochrebedi akon a wotoso mienu a wonka na oye Omanhene e wo Sekyere-Kwamang ye finhye aduanan be semienu odato wonom e na wonom twa no pusin salute na afi wonom de aya aprankwaja e de gya no kwan e ma remvise Omanhene wone na mu a e ma obeye oposini abra wo hye ndumedi ase se marketing executive e wo president college e wo kumasi ekire kransa e na afi yi ni so ade nwura na sine ni so opeso ye posini no e no so wo hye ase di hu dwuma e wo champion mienu eni ensia no mu ekire kra no obenem bosome no mu na chese ne da neto so aduasa e na opase ye efiri mu a obabeye oposini a wo hye ase edi ni dwumedi na ohwemu a yewra breachum baabi a wo hye ase di ni dwumedi se posini ankasa no no yede ne kwa aposifo aso ye kese mu a eno ewo hu na sefa mantem eho na wo hye ase koye adwuma wo aso ye kese pa eno achi no ansana yede ne eba Medina police district anase mensin mu ewo enkran pomponi mantem ameno so waba beye adwuma ewo hono ma remvise breachum ekoso a eye adwuma ekowrem wo ministries police station ewo so okoye adwuma ansakra na enkran pomponi mantem ase na mekenyi ansana breachum eno oba beye second commandment anase second commandment ewo National Disaster Management Organization yeka aturenche mu aboafo a wono ebeye panyi pa na bedi ekire ane no so no na odi adwuma pa ewo eho no mu ansakra na bema eba be free mu yi no na chese wabo adwuma e ma revi se ho no aposifo ne dwumadi e na wono mu ede ne ko nam se ne dwuma na eso ani nti no e na wo tabiri no ede ne ekọ ho no satem no na yese waba abeye Omanhene ewo Sekyere-Kwamang fi champion yenu eni edunkunu no mu nti eno a ena oguso a wobo adwuma ase posini a sami wodobankuma gu ede ni nsagi ni ase sukoti andaka ede aba besi adehye yi empomachi na won matabili setabili nwa wo mode ni ekoyi enti enye nwanwa se ne yenu ma posifo nyina ato santre na won mo ebehwe wotwen pusei na omode anidie ene ebu esefata etwato ede ama berema breachum ochrebedi akon a wotoso mienu a oye Omanhene ewo Sekyere-Kwamang se wohwema Appiah pem ahanko de wotwini mu ena opanyi wo no abidi besi fi champion mienu ene adunu ba ko a woto anananom ewo nse do enne ofra ne ntuma ewo tintimu aha eye Nyansapo kasamfoni so a uguso a wohwe ya yesan badwemba ewo opanyi ni doti yi asi Sawhwe wo mo begina ho nso a ese wo mo ntini fufufu bi na wo se abrafo no mo so ahyeche wo ho a wo mo kukuretu a wo no nyina ejina wo de anidie ade man sanse opanyi sabie konto oyo Omanhene onye ohene kitu bi asa oyo Omanhene eno ntino na ewo se ne doti yie no wo mo yo ma eye sonko se ya asrafo anke behu ne yekoso yi
saa so ɛna akɔyɛ aposifoɔ no ntino wɔ sɛ wɔnom nso wɔnom ɛyubi na wɔnom ɛde kyerɛ saa ɛna ɛmra no ɛteɛ wo maakye abɛdu wɔnom a na afei wapagya wɔn nsa de ato ɔmo ma n'anim saa na wɔtwa pusɛn ɛkyerɛ ne die a wɔn ɛde ɛma ɔmanhene yi ansa koraa ɛna wɔnom apagya no na afei yakɔ na yakɔ akɔpɛ ne koradeɛ saa tem de na ɛsɛ ɔkɔ ekura no nti yɛnuanom aposifoɔ yi ɛna wɔnom ato santena wɔnom yɛ amammerɛ no ɛne amanneɛ nsɛ ne ɛsɛ na ɛfata bɔmmɔden na subscribe share na like na fa wadwenkyerɛ to asɛ sɛ ɔyɛ ɔpanyini na daka no a ɛhu sɛ etuo ɛne sekan nyinaa yɛyɛ bi a yɛde atototo ho ne nyinaa ɛkyerɛ ahenni a obɛdiiɛ no ɛno nhyɛ da nyɛ sekan ɛyɛ afena ahenni a obɛdiiɛ ɛna afei oposini a na ɔsaa ɛwɔ ɛwɔ hɔ no mo ansa na obi bɛyɛ adwuma akɔ n'anim asɛ posini na yɛma no mu so sɛ wɔnkɔ panyin paa abɛdi akyire a wɔn bɛhwɛ atorenkyɛ mu aboafoɔ national disaster management organization no na sɛ nipa korɔ no n'adwuma ɛsɔ ani ɛkɔ nkan ɛno nti ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔbɛyɛ manhene no yɛde sɛ de bere te sɛ so ɛsa ɛde ma no a ɛhɔ nso ɔkɔbɔ adwuma yi a ɛne yie wato ananom ɛwɔ nseɛ do afira ne ntoma ɛwɔ tenten mu ɛwɔ ɛhɔ no ti egu so a yɛwɔ ha no ne deɛ ɛkɔ so biara no Nyansapo yɛbɛtwa mfonyi na yɛde akyerɛ mu dia etwa to kra ɛna yɛ nuanom aposifoɔ wɔn de ama wɔn nua na ɔsa ɛyɛ ɔmanhene saa me so hwɛ brɛ aduru na sɛ aduru sɛ yɛpagya na ɛde kɔ panyinsifu bɛdɛn ɛna wɔnkɔ amenimu yɛdɛn a na monsia ɛda hɔ ɛde ma yɛ nyinaa ɛno nti wɔn mo bɛfa no wɔn de ɛsi wɔn mɛti na afei wɔn ayɛ amammerɛ etwa to ɛbɛmaakye yɛkɔ yɛnim bɛ yɛkyi kɔ yɛnim saa ansana ɛbɛkɔ akɔ arefo sɛdeɛ na manugu so ameka na saa pepepe ɛne yɛn si nuanom aposifu wɔn mo amamu so bi asisi wɔn matira wɔn mo edi eyi nkonya ɛwɔ ɛhɔ no na sɛdeɛ yɛ ka no yɛn nuanom aposifu nso wɔn mo ɛngyam wɔn mo so de wɔn mo tribute ɛde bae tribute ɛyɛ nsɛm a wɔn mo anwene na wɔn mo de afa wɔn mo nua a ɔyɛ ɔmanhene a ɛnɛ wadane ato yi ho na wɔn mo kyerɛ ani so ɛne sɛdeɛ wura yi wɔ baayɛ ọbẹbọ ọmọdé na ọyẹ adwuma ẹma ẹkọ nkan so ọhwẹ ne number na ẹyẹ 41517 akyese sergeant ye George Osebritwu na akyese enye asem petrakwa ọmọ se won moni so adwuma din a ọba ya ọbẹbọ itu ne si wo ede ma Ghana police adwuma kuo no ahofama ene wodo ene ani die ne bu a wodi ẹyẹ adwuma na obu bia do bia ẹwọ adwuma no mu a wonu zuse mesaso ebede se ombehye binti omudi nyampa ena edi eja na kwankwa ama wako ni nyine mu no champion ni aduonu mienu omo no omuko University College of Management Studies income so wonu so de ba sa ensempe ya en omoka wonu di funisi wonu meti anase mu no etwa wonu ho a sa de ababa besi enye asemketo ho no nti eguso yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so no bi na yɛbɛtoa so
Ni bube ne brebe ze si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabimo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya